Abusia yaka kyerɛ me sɛ ɛba Ghana mamre ne amane dia na kyerɛ sɛ pema pem TV so ɛna obinya no na ɛne yɛde mu apie mu ɛwɔ Twumpuduo ɛhɔ ɛna afa hyɛ kɛseɛ a yɛato kɛse no ɛno ɛna ɛtwa gu no na wohwɛ a tumi ɛna ɛda adi Abusiafo we ɛyɛ bra na ɛyɛ NDC parliamentary candidate ɛyɛ lawyer Elizabeth Ofusu Agyare aboanamo na ɔde n'animonyam ɛbɛta Twumpuduo Afahye Kɛsieɛ no ɛna wohwɛ nso a na ɛyɛ Martin Otijako enso efiri Afahye Kɛsieɛ na se abra na wa hand over ɛyɛ car mono chean ama Twumpuduo hema na Ofusu abrago ampem a otosum yinu na ode ma ne wie no na osere kwan a okọ enumu na NDC nso abepiem ho a na esewani na ense okakire na anije ene ahokeka a na ewo Twumpuduo street so no na ohusampa ewom se obi a ewo na manyoku nanso na anije aba na wohwem a lawyer Elizabeth Ofusu Agyare and the incumbent MP for Twumpuduo North na chese edano aye colorful na yeka kotoko Twumpuduo dia na oye agina wiri also doto chese ni tanu nsu na santeman edi twadwira ema santeman nyina eno na ohuza mamre na amane ekoso na mrante ne meba agye mountain so aboso enenti afei na lawyer ibiwura eye ahemfie na one nananom akudi ena kɛseɛ na lawyer Elizabeth Ofusu Agyare obedi abanwa no unfortunate NDC position there nanso ɔyɛ na famu de sɛ ne bɛya Twumpuduo North ɛbɛfa ne ntoma pa afura na yɛkomu nso a Martin Otijako adikan abidi MP no bi ɛpɛn for one tenure of office na no achi ɛna Twumpuduo North for sɛ ɔnkɔgye na home na we ne mpenu so a ɔwode adesrede ɛbɛto nanom mpanifo anim sɛ tweda mpɔmbe na doma ɔmoma na kwanya no nsambra ne mpenu so sanso na lawyer Elizabeth Ofusu Agyare enso ɛbɔ ne homodin bia sɛ obetimi atoa sa MP a odi for the next 4 years na watoa so enso ɛwɔ hɔ na nananom eba amambe na amane a na titiri na nintini a mu aban mu no mo nso de omo hu agimu saa pepepe na wo hu no sesie eninti esrew so ubeboa ama nananom amambe na amane atumpon na agina yie ese refill kromia bea na oyira ewo adwapo ase Twumpuduo na yebiso a no hwa NPP any NDC ebeshia ha pepepe abra parliamentary candidate Martin Otijako honorable ebepie abra na Twumpuduo edina fase protocol Twumpuduo enwachi na honorable Elizabeth Ofusu Agyare on so MP from Twumpuduo North enso abepie Twumpuduo the buy idea and the Fordjour Kɛsieɛ no ase na hwa NDC supporters so wa to say obo say so I see bia any ade ewa ya any ade oja bia high na yeka kotoko Twumpuduo dia na chese oye tete bosuma ono na chese ochechire Twumpuduo kra edahoi na nanom discover Twumpuduo no na chese Twumpuduo tumi kɛseɛ na chese ne so bi emada ono ankasa na one ne chiame ene nam enenti bosom no ebefie no na ono ekura ne chiame enenti na yefe ne sɛ Twumpuduo no ankasa ena nananom edema Twumpuduo man chichi Twumpuduo man by my Sunday aye NDC
amoyoguo ya maame Elizabeth Ofusu Agyare aya techman of ampi samre one ne chama abu samre o ba ya no manana oda roma obazo we cha no wan tra konya na wo chia me because e buo ni media e bi esi sa me bon to ni asa faro ma ya me mo ba pare na banchia bantam So sha lawyer Elizabeth Ofusu Agyare ene na pamfo ene de ensa eto nseye ma omocha na nanum ahemafo ene na tiobodom hema nana Ofusu Abrago ampem a otosu mienu na o sha bi amamre ene amane a ewo se ekoso afibia na fi nso nananum de hihye so ema ne yefe ahokeka na esubi emata eka tete amamre tete adomangoma sem dia na tano tumpuru na kotoko tumpuru agina wiri owso adoto okumanini otie na nkamuru patabrebi ono na chese owomu sedia nananum amamre ne amane no tie no sa pepepe ena nananum ewo twobodoma hemfie edi so pepepepe eniti omama lawyer Elizabeth Ofusu Agyare akwaba nananum edi kwansunsu so apie so ansa nananum ebisa omonantese na nananum atira nkondwa edi nsa atonseyem akire odo achia lawyer Elizabeth Ofusu Agyare osha ahokwo indi gusu a mobile himfie edido ebebodom ebeso nananum ba hema eni die nim a sese omode ensa eto enseyem we ena magana edaso ho eba abibri ene amane ahodo a etwagu ewo wiase afana nyina we ena magana the most colorful cultural heritage country on the planet Earth and inti atankunwa enso edi akira omode ensa eto enseyema bibia aye kama enso ewo ho awie ya ode honorable watwa nananum otosui honorable abisabi nana chiame akra we de wada mo betie mana to ba ahema ne atena konya mesram dodo ha honorable ba say akamfo amamre to be ediri mienu sa de dikan ahama ene afishiapa ba ahema oba be se de nana ne na atena konya obuhu sitie boni bi enim na mbom hade na yenye de be yenim ba ahema mama akwaba yenso afisida ya nimsa mu baba nkrani dikan badada do makwa nhwa ne yehwa mo da be fa hade mo biel ba ahema wada roma ochi am mi gina dwo media uni problem enche bia na ehunu honorable Ofusu Agyare obatampa the chairman of ampi one ne chairman chairman abu ane ni panifuo ni nyina ne se maami bedaro beto wasase so medi ba ma yosem tisafia duru na se maami wudi one fishia na o motena parliament na afro mbe yin vote number na so na jesom nu wani niye na so entesa anuti ni ayedi kan no nananum be mo official pa ti me so me de hade amomo asante amamre yedini mienu we ya kakum enyi kwakwam ne dia mienu no e be chefe ona e kase ma na kwanya wo ba hima we de wa mpi o chese mi ko bi ni man ka bi de man go kran kaye ti sem no no ankasa wa haide obetu na nu mutuo na ba hima wate o chia mi wa haide obete honorable find out yo me de ani die esre kasa kwan ho ti ma ne nto na ahema mi tie pa atena nkonwa na ahema afo nyina se be mo official pa na no mje so se ne ye nua adom kan no edi kan enchia sa dia tosu mienu ene ma ma adwen se mi ma ni suo ma ese me bomode na me ka ne kama enfie 9 ni sa atoda bia ensuo bi nsu tobre enawe na edu pebre nso a ena ehiri nti eduru ho no ma sa na wose ye no nti ahanye di nimdie bae
Minim so ni ha de nso ene ye di baye de waba. Sa Enti ene mesome baye a na be mama office apa. Na ya se nyame se onkoso ma ni baby papa ntena. Na masre se yensa mo mpa e ma me biom. Na nkunim die ni mra. Na afi we de mpa e no ye mo ne dendenden. Na ye ra mahama emeka me ho. Na ne omanye bokọ mo obia. Enti ene me baye a me ansa mato me nsem. Minim se ya de bebo mpae na nam so ebetie nti owo onyankopon ho eti de ombeka bia ebe ya adwuma ama nkunimdie na ba na nkunimdie ne ba minim se ebre ne nyina betwa na afei enema eda yakoma so no nyame ahwa ama na bam na minim se na oha ka ye di baire ko onu abehwe na enema ehia no watoto amae nti me baye a bi kura me nsem dada no 20 million eno me de mana na hema bi kura 5 million me de mana trankonya so say 1000 na atrankonya de no so 1000 series 10 million na hema mo so anya 5 million achia me mo so anya 5 million me say na ni ha se me gina na nem na me siesie fi aka ma me da mas Wanema ochiamu hai wa watu mefo wozi aya mama mikaza anye ntientia ndi wedi ane de onza mikaza anye ntientia bati wasopam wedi amba nfosi ni ono otu nsa dide ona wi wonam ensa edishe nkunu se no ane edete aniti ona bo Ofusu Agyare kire se fitimra tenten ono wa hwe abom enye ne enu oyiwa ma na onzo ayina ma efisa wo ya ne oba eno no prekope wa no wasoma no womna se bedwam ti dwumadi a wodi nyina wuni aniti obaya afisia pana nyina chino okura ni nsam bua anya hwe wofa nkonya canopy kana beti eno de ba hima wodi ya wantra nkonya de nko aba hima amso de nko achiamefo nso ye de nko anu oya kamaro sundewo anu achi so yasi ni ofrudu apa ona epia no anu ti ba hima mwa na osuma no soro osra se emanu nkoba se obeyi na ase atwede na akoba sa na ne nsabe wo fam a kina osuma na onko anu ti wa bai dia ba hima se ne oya na dada no ya ne sa fama no afi won so ya mompa ye ma no efise odan ho woni se ne ya wo beka no abeba ma no efise oba tan ya no eye nhirama ne ba eniti obo empire no no obobi ama yewura mama no abeka no sene anoma on takra se no otubo mu no no mu mi onu kabo na towodo enyankoso efama bahima na ono ankasa nso onfa tu no se mi maame ani tuoro bahima na bahima aye kasiti me so mi de betu no se me so me bahima ba onabo ene ni mpanifo ba ya adesrede no no mu se bahima obeye ede amon yo bahima 40 kan we de kan ayakai NDC fo a omo abo anamo aba nana fie no aba wiye kitahudie no aba wiye a abusuafo nso a omo twumpuru abusuam anasa omo wotano abusuam enso bo santene na omo de ensa eto nsayem na omo chia nana hema abra otena akonwa kɛsieɛ mu na tobodom ba hema nana Ofusu abrago ampem oso adoto agina wiri kumanini ono na ye basima chese ono ena ensuru akokra na owoso adoto ono ena yetumi wura nkase a ono ena ye hima okura tobodom maya ohwe akiri abra beye nananom edi amamre ene amane Fordjour Kɛsieɛ a itwagu e otobodom no nananom adi amana yefe aya hoka